Royal B Production. Joe Buamponi. Okay. Austere record. How say Papa Anthony or Yen as a nanny idea now. Into Bayre, many more behind which is a junior and would or Hamisa or Hamisa. Make kind. Me who make kind because my cousin may become a catcher or say, Sir Anthony. Man, ye Gigi in the Nini in your mouth, ye you. Man, ye didn't in your mouth, you. You see, I quite reduce of us a while. Now you are over, Papa. Now you are aware. Now you are aware, say tradition, you be so. Oh, na minim no na anya se bi enhye se obeware be ma de aye de hu enhye nyina ye ka kire na minim se ye dendenden sa minim se mi pemu no metumi aka se me nware no ne ma ono ye ni nyina no na che se opese me ware no na wo papa so no me be ware na modo a me wo ma nti sa ne mo keka aye no ma mmani anko hu yi man hwe ne sa. Then what do you want to do? Because when I happen, any decision I will take it get the or Yankwala. Where you are doing so warrior, we will support you. Where you are doing say you won't you best support it. Whatever plan I hope so family by you would episode. No worry. Wouldn't himself be busy as whole. And yes, show one can say, Semi Kununi Hodachia, not Semi Pim, me penny, Sunny catch me. Yanka see a best shame search in China, no thank you, best shamia, Kabusiafu, I can na be dear John Tony, Abejima Warrior, and Kenyan so no one did near my baby a hammer. No be a guy, mammy, to one has or pay, mammy, Naomi, Namin Queen. As some now will come, and your own fat, actually say, Mamma, Weber, Papa. And penny 14 us can seem natural, my would you say. No, what the man, what am I make us say? No, let me know some make me say, would you to? So would you to? Until my media may try margin you and do my news. Sir, Papa, na Uber worry no. None the dear soon dream back, and the dear who to be back. I bet my summa dream, media come off also so worry. Because I'm not saying I'll do to I say. Miss Rowe. Sa keke pepo ni sa anima we nyina ma me hadwene me se me nware no e Jantoni no me nware ne nware ne kina na mo papa samai kra no ohu se me ne Jantoni no ya ka bo ma na me ne ti wa ne kra re be ho papa no dia asetina papa ben na no ni mikunu ete
Ah, me ko ware. Na wo mi was ma wo kan mi nti wase o. Ma wo nti ma se chese. Mene enye de di kan. Ah me, wo ni me be ka janto ni asem. Wo se papa se ma Den twato so. Se papa se ma re be hu a, wo ni papa na emu so na ti. Abusua ni mo ka se. Se ni ti. Na se ni na me so me se. Ye kan se ni abusuafo anhye me se. Ye sisi woni ho daachi a me nware ni nua be ma. Ye se efri mi pem. Na me gitu mu. Me pe no so enie. Me a me pe nani. Me pe janto. Mami ma ne nyansa. Ma ne nyansa. Ina ne se. De wo wadwene ho no. Eno ene ye beko. Wo se wo mpe. Kasa wo na wo beko me de me nka ho. O mpe. Me da ase asam. Ye papa sama hu a emwa. Eno anu because papa no one ye ntrate papa biala. Ena wa ba beja tum so wala no. Besides wasan so kra ni. Wasan so nya mami wonyini ye. Mami wo sha. Ni ben wonyi ye. Mami wo sha. Abdo tina ya mami be sibia no ofu so. Me de me mfu so. Mami wo be wale aja ntoni. Agro we ni so. Papa. Nyema bi koso a me ba e ka chen papa maninya. Maninya ho ba kokora. Den na papa wu. Na o mami ho aso nno ne ba kokora. O mami aso nno no ba kokora. De bia sei wochina sei aden papa. Aden. Yesi ewu nua ketu awie. De aka chirike yaso ndwe nko a na yedete. Aden papa. Bia pa na opese mami o ye ma wo. Oh. Kese, why ya branti? Why you kukudufo? Ubisi asamankwa mebua. Samankwa be na mebisi. Otiwe se o practice dam a obi nim. Hwe, de wo ye ho. He, o maame, wo se meye ne den. Eja. O maame wo se meye ne den. Papa emba chaw. Unim se me de eni de me de amount from me mafrase. Minim na sese wuji mi ba. Mi jimi se sen. Ye, and kanen nti se minim se mo ede na da wutirim. O papa free mo wadwen no aye bibie wo ho. Eye wo na wo ma na yesa ifi se wo tete me maame wo de awaresem wo tete me maame eye nse. Eye nse se chinchira che obi awu obi nwale obi. O maame na ka che se me pe no. O nwale wo eye nse. Ah wo na atena ka che se nwale. Na woni mabusuan mu mra. Woni mabusuan. Awo nto ato aso mra wo mu. Ya mamra ni amane ewo mu nim. He, na wo na kire wo se. Kokoshe batakali betra wo seso. Oh, ekika wadwen kire me papa wu. Unu ewu. Me papa no no. Na me se wo ya, enu sisi enu so masha de bone. Won sha de bone na wana ma wadwen se ene me kasa asem. Asa de e koso emfa so wie magu. O ma me na e sa me boa. Me ma me nya hwe emfo asem tanzo ko ma me so biem. Onya hwe biem. Onya hwe. O ba wala o ma me. Me na wale ma me. Musu se mbe na o. Nti afedie bi. But eni ko se wo na wo ware no ma pa me ni se wo nware o. Ni wa jan no. Na so bia ba. E ma bebre wo kura imu. Soroko. Madman. Soroko. Madman. That from madman. O practice. Me hwe de watete untade agents. Ukoto na wade apaso. Ni wa biebie ni mu. Si ya na na ya no. Si ya na na ya no. Soroko. Emu no ko de meko evizefi anya na mte. Na. Wasi utirimu pasa obetete me maame no metia ze me ma nsi. Me ma sa de nsi. O babo me. Memo. Na waswa o mensa. Memo. Waswa o mensa. Mebo zo wa head. Waswa o men. Na wonim se dan na mutimu no. Me ahuma bronti na mutimu. Na ka o maami so wode mu kọ ba bi ofire. Mu besu ja ma me hwenkwam. Wate. Waswa o men. Wo de ye guran ne kọ. Ubu odu a soja ne ye fa bi kurom no. Police ni efa bi kurom no ko na kokodwo ani bi why ubu odu akwa na kodwo ani bi afrafma akwa mema usu mpacho medas ha de semini ha me pensia mutumi akofo wa we de we de awie mpacho awie de boko enye boko sa Antony ade ni amamre ya moken ni hihye na nka me besrew ka bibi wo ho amba ya fa ho a nka me de mo de me ho akyem na be din pa se Antony pa de ni timi nware no se
me wale ne kura me akasa me kra kura no be kumi ntimi we de mesrew acho Afrakoma. Wasema wo kan de Edin. Dia Edin ni se eye ya mamre ananana ma hihya to ho emre santin. Enti me ti hoi. Menko a mintimi ntu amamre no enwu. Se yebetimi asesa amamre no a na enye se busua ni nyina ye hia. Na ya gitum se pese asesa amamre na de bi e wo se ye wo ho no ya timi aye e wo ho. Na sa mre baabi a me gina yi de menko a mintimi ntu ya amamre no ento ntwene. Na Afrakoma yesi se ye boudin ehemra enye se ye boudin susu etu emra gu a etwa ma emra mu a eno susu nye enti dwene hu ye bio me de makoma mu de a na nka ye busua na mamre entena ho na ware Anthony adenti na wo ware na wo kra bekum so wo nipa aso mempe se oni kusi antena ye sansa na kusi be wuni ma bebre Anthony ye no me ni se emfa me se me ne tena se kura na enye ye me ne bonsa ho odem kura me kra ba mempe we de mesrew na bibie ni mo mbetumi aye afa ho ana di asem bi baba busua ni me nti ase o me ntimi nana mama mena se utu gwa ya na nsunsu aso wo so ya na nsunsu aso wo so enu nti na me se si ebetimi ayi bibi sa ji sa ma abusua ni nyina ye hia na agitum na se wo se ye ho ade bia na aye ansa na yetimi ayi amama betimi ahia de awede odawo mamesrew ani omun kasa mame na wedi asem wedi me nko ade mo mfa nche me kakra na wedi anu wede fa che no de me kasa ye me de che wode a enye yie nti na me se me de betu abusua na ne ya dwene ho se wonti ye nye ho ade na ye ntwa sa ama ke beboa me pa eja Anthony de mintim ati me de betu abusua na ne wasese bebia wase mintim we de me de betu abusua na nim na de omo beka Ova nti afna no waye na adwen se onware ofa me nya wale ni hiam nansu ya hwe ni ya ototo ya mamrase ya mamre da busua mu na opese ofiri ba bi bebogu ti me ka kirew asema fa na agro mu ne nka na ni ede so nye sa mo de tese mo de kan bia beto abusua ni obi eni wa mo ka asem bia obefa Anthony se enunti na ya frɛ no a ye dia to ne nanim na ya ka kire ne se won kwadwene ho no da bi ti won kwadwene ho no nkire se ye bema ho kwan ama amamre a da ye busua no da to atwene betwena adwene si so se amamre wo hoi se wo busu a e won sunsu anso oni abusu panyin obeda be so den obeti wani na efie mu ensamafo awu kɔ jama mpensu nyina gina wo so se na me so obeso kɔ asama do dia ane tena ho enunti na me mu ate ase se mema wo ba no ankasa ate ase se wo bu amamre so a wo nsunsu anso ana me se ene ka kire na obeso okɔ asama do dia tena ho ati we awia bo na hu sunsun kra na wo se dwane me die ni yie ena me hwehwe enunti na me dia to nanim no no ankasa nkɔdwene ho won ti ase se abusua no a obi wura mu no ya mamre no wo se odi so Ejiska debi ahwede no abejiska edi asama fantini ne ka se eba asama adanti bra me patcho oh na me flow se bra me flow se bra so beka na keka no abeji no de ko e na wo kase e bo no wo dem okwa ama ne nko sa akra na ye o ma bi
Fidie ya bone sunku. Ejana suane sunku. Ni petre mo samya bebere. Ajina me kuane ni mo. Oni pada seni. Ayam wa hunim enkasa nkyerɛw. Jobu amponi. Mejaja me wa masama famasi. Yo yanka suni adro. Metimi baby amidi konto mo. Me ya adwuma na onu meti ko. Adwuma me ye na ya adwuma na sa ya adwuma. Adwuma no e doso. Adwuma no doso ma me. Tu ya me ba nye. What you want me? You den kada ka me wia. Semenu amba ya me boni say. Kama mane do. Na mini wa. Na mini msase na mini. Never say. Mama monya me. Na mini msebe ya. Never say. Mama monya me. Abra boya sa abuane nchie. Makura mawadene. Sami be huwa mede apere. Yanu maunu hoshi. Azibi sisime soda. Jama minyo yusu mingu kofidie. Papa ya betra heavy yina. Adanko de dadadri. Ewiasuma ya oye. Oni pa unchine bo. Oni awudi baye wuni no. Enowa na obecha. Wabo mi asambra misu. Bijawu mo nyame. Asuro ni asasini wuni. Yami tia wakapa. Wama mi wachia ya rawongwa. Aye wasunguwa. Mejere ne memani suya wasui. Ninyina engu watifi. Naminiwa. Naminim sase namini. Ewu mu anyina nse. Ne mama na ntopa. Ne mama ne kasa tintin bia. Gebra mama ni nyama. Ya me pesa me catch the obey man it ya sense. Oba betedi opa ware. Sabi e man o pe wenye. Be mani ni ho. Onfa ne man ko na bisu. Na masase ne de me de ma de. Wani tu ya se me papa bi wu mi ni panyin. Eje ko ba bi a me ne no ansa na owu okunu. Mi na mso no mudi no ku school. Ti wani ni kura o. Osukura busa asase no medika ka kire no kaka wase na se we mikunu ne sie na mse hwe edan ne mienu ebo ho no onhwe de one okunu tim no e foforo kura me ka ho afuo mu nuane ya na me men etwa ton no se de oya ode benya ba bia da so o se onte ne ma se a eno kura me de beche no ontu senso ayo roso mo be ya onyin ko for my size into more. Na me hunu dem de. If you are there, me man na wotwi mienu. On kumfifio. Ko tena ba bi opeso otena. Ajapoku. Anthony ntimi kan cha Frakoma so yin no fifi ho da. O dan ya. Sebi Frakoma ba ni yefreni na blow. O wo ma wo fi ho. So anwalo wa ade ntia se so pani fifi ho. Na nkare so Na nkare so O anya mlem. Se o so ma aba no eyi ni na mafifi ho ana o pam oba ni fifi ho o de adentia me ka kire se me masa se o mesi awon kakra won ni tira pam na ase we si dan asase ne de mabusu asase da no kwa wo dia ni kunu ka hu bi na ni kunu no ni kunu ka hu bi on ka chi okunu na nkwa no so on fa na de enko nkwa no so on fa na de enko amemrem kwa pon so obi wu na so oba de wale a inde pam ni fifi ho no wale o tifi ho dan so pon no dabi adentia o pam ni nem pam ni tina pam no na men ko china wa wo ma ofi ho me say Adey woni ne twemprenti on sa me kan
Answer me catch yourself in that. Do be can be aka. Answer me catch yourself. You be can be aka. You my bro, do be can be aka. Bisa no na to. One na to bisa no. And try na make. Ofro tena osuo. Ajemoku de maka no. Na wanchi gina wo gina ha. Yes ye di nade. Na akwa kwada no mo ntena. Omo dia omo ye den. Omo fu omo nko. Me di wo ya pa o. Me ni me wo ya. Me dia ma no. Pro ha no ntimi nka. Oh, jai. Enso mpam oba de fifi ho. Nyankwa no so e. Na oba no free ha. Nyankwa no so e. Okonya nkwa no. Onfa na de enko. Ajemoku ana maka chi o. Me say eni blem. Menko ne menko china. O ma ofi ho. We are now the same na ba na de aba ba. Me na me ka. Me say we ni bete na na niam abodo ho a ogina. Afrakoma menko ne menko china. Ukuru bleye. Da na o ka no kun bleye no musi sa da menko ne menko china. Ajemoku me dia menko. Na me papa wa me na no si ogi asase no. Esusu o ye dia. Aden me papa. Wo ya mane dedi too much. Wo ya mane dedi. E dia no time no. So ba so nwale wa dia no time no. Oba so nwale wa. Aja me da me come say. Eni mram menko ne menko china. Wo ma ofi ho. So kwaje o ma no mo ye mo bo. Hwe wo kuti asimpo ni ga do ye o ma no. Wo nya kwada dia o fa na de enko ye mpe. Na ade o me fi aja pade. O me fi aja pade. Ti wa na be hwe. Wa na be jo ba. Na wo so ba wale no. Aka wo hwe nkra no. Me nware no biu. Oba wale no. Oh, adembo ni attach. Me say onko china. Ajemoku na me catch me ko onko china. Aya sisie. Me say me onko china. Unya adia wa. Adia ben. Na da wo beti say ne bag bobo no ho say de. Apa ni dia ntwi ye no. Wo ya kire bibi. Sanse. What de bi akonya iso. Emi asese mra. Se de ekoni de ebani. Na sabe Anthony ni yakuma akọ na oba so no se gina na sa Anthony wo san afa no otena busua mu a na nka ye de na wugina ha be ka se wonko ne nkotena ani ese wo ba bi da wonko ne fa ne kwai fa ne kwai woni wachi na kwada no so ni wachi na song no na wo mu no ho na abeti se bi ase yo wate Afrakuba nyaya nanka amanse wo hu de ekoso nyina Obi ti o si ni ya my body. Enna wama namba. Unu wama namba. Sinti American service. So wo plan so enna wo ware Anthony. Enka sa ye nyina nka emma. Se ko ba so e ko fa wo so. Na se entity mu ba abusuan mu a. Se wo na ebe bodi. Ye abusuan susu ye entity mu. Se entity mu ba mu a wo eno kwa fa entity mu na ba. Eti besra wo ase betumia. Betumia. Atoni wo nipa ware no. Se betumia ware wo nipa. Enye se betumia by force taketake me. Se amamne kwa so wo se wo ware wo nenso so wonu so se wo ware kura ne kra be kon. Eno ni ti na me kan sa. Ani onko no kru. Mede masama monyame. Ya panyo faka ya pasa. Fie busa joyo. Ofie ni pedi mawo. Sa abu bia wa shame ntuma mono. Sa wano ana rimi. Ansuna minimo. Fidie ya boni sunku. Ejana suani sunku. Ni petre mo samye bebere. Ajinya me kwa NNIM. Oni pada seni. Ya mo hunim enka sanchira wo. Chugwa poni. Mejaja me wa masama famasi. Yo yanka suni adro. Metimi baby amidi me konto mo wisi atwade anka. Na ofra me same